This program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture and supported by. This program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture and supported by. This program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture and supported by. Everything for Memo Aquaba at the mobile experiences in life Jumedia when it egusi. Aya no cre or my way, Aya Ghana mine, Sebeye ya, Ejinamino mienu eso. Senye yenswa, Ejinamino mienu so. Nanso minim se uwo Ghana hwadwen penti, na wo do o manti, obeboa, amano, ayiye. Enasiye kesiye, enko enfama aboafo won asomasen. In fact, eneme hwaye me fe ye, eye atreba collections. Ena chese womu adije me susei. In fact, a goodie edien. Enema ye ni nyina ama the whole tribes ni nyina. Me bacho wenye asante akadie nko a. Unenye fante akadie nko a. We eye bebie bi. Yankopon unshraw. Menimi if we just love beauty hello wodome sit FBN bangwa and I just love beauty hello ewo. Therefore Jifas herbal mixture and aboy etri dom na de bia yedi dwumedi yedi ebrewi. Therefore tutu amerikai na ko akapibi na no na entutu yare ni nyina ase emfama wo obema a waye mre ewo empem na misra ontimi nkokwa so enche na de bi obey edi wani ma ye fom Jifas P capsules pe na ebetumi esi o problem no ano kwan edi amaw medofo mo ma mentwa me ho embrae na me ba ene no se ene ye first match na chese ye wo Ghana month me ba cho African way nko a ye kire de ye wo ye kire de oman Ghana yetumi ye esremo eno nti this month de eye afi a etoso afi ne bosom ya etoso miensa a yesimu de me ba cho wa ye be hia wan ko African way na wan kire de wo ne de me ba cho ehwa na ye kwa report o eno nti so mame bitwa me ho abasisia me ba ebetoso. Program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture and supported by. This Hello, your friend is of Mamina Lahiford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do ye keka, and na me juma dinti. Ma po me den nyam me papa, na se bad ma po me den dia, and one Jifas mixture. Kunche, Jifas mixture me na papa tenten so. Just say Jifas mama your best kasa. Mini abema, ebema wusu wa ye bema mafa. Say ti ameji Jifas Mr. Tumpre kopeni say. Edro no hote, ye diafa abefu nimbie kwanso, eni fidie wonwosuom, na ye ne Frenchem kroje. Ye nunti ma ye resadie, enu wane Jifas Mixture. Nemo mitie, enye ma penfo, oba o ma akwale no fo, ana akwala onye nya enfie dunye. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ. Jifas Mixture. Pa. On my long and stressful days, I long for the refreshing company of my favorite companion. Wow, my favorite.
Tomato onions, maybe tomatoes. Yeah. Hi. Oh, hello. Please, I need to know the drink you were enjoying earlier at the shop. Sure. Even on Sundays in the markets, nothing is for one. Ah, that's what I brought. A refreshing companion for you and I. My favorite. Angel drinks. Nya mepe, nya winichi. This advert is FDA approved. atadwe ene ya sedenne pedofo se banu ufie nkonya papa paade a mitrem a furniture papa paade a eye papa ko furniture pe ene betimi ama nkonya papa edimu na efe na hoodine wo etitirifu ewo Ghana krobo ha ne abrochire be pia de eye papa go furniture pe ena ya chi atum believe baby a ekobia e free so ye gusi ye sales ndendende ye wo mu a ekosi next year January baby a wo bia no papa go furniture e wo ho edema papa go furniture ni challenger no challenger papa go furniture e konya papa papi. This program is proudly sponsored by Fast herbal mixture. Pa and supported by this program. Every time for me, Momo, Aquaba PM at the mobile experiences in life. So, Frobi no be Frobi, Nakachuni, and I say, hey, Nayasa Bao, I say, Naye, Ghana Manti, from a first year, a Kwakusi, Meka said 31st. Ɛyɛ mepatro yɛwɔ Ghana manti nti ɛyɛ anigye nko a mepatro akuafoɔ no nyinaa yɛma mo nyinaa mo ani adwuma pa ada ne da moyɛ ɛde support yɛman Ghana na mensɛm wei ɛnɛ me nsa aka your guest be ɛwɔ ha sei in fact yɛnkɔɔ mo hɔ yi ɛne me ankasa me counselor yɛnkɔɔ mo hɔ na yɛnkɔmmɔ mo akɔ aba ɛnɛ yɛbɛhyɛ abrabɔ mu life experiences na menim sɛ yɛnduru baabi no wode w'adwenkyerɛ ɛbɛba wobɛsua nneɛma bebree ɛfiri mu. Yɛnkɔɛ na yɛnkɔma wo akɔ aba abusuafo ma mo nyinaa akɔ aba oo. Efo de la efo media minim sɛ efo biara yɛ de la saa na de la ne kyerɛ sɛ ɛna wɔyɛ de la abusuafo sɛ ma wo nipa korɔ yɛ legend ai ɔyɛ great actor paa efo na apɔm te sɛ nyame yarom wo ho yɛ wogu hɔ yɛso yɛgu hɔ okay enemy counselor papa bi our handsome counselor papa patra pom to say Father Roma bibia boko de mpocho yepede wudin no odoso na ne mu ye duru nso hwe wo camera ni mam na mpocho bodin ni nyina because bia na obi akohia o na din ni ma mo ne ye na wetwam atase nti ye mpocho hwe wo camera ni na bodin Nti your me counselor Prince Ofe. okay Na me na me founder ne executive director of Counselor Prince and Associates Consult. Na ye clinical mental health and a counseling facility. Your Tayman, our Greater Accra. Me patron. okay wow nyame nhyira wo sɛ yɛto nsa frɛ wo a
Obaye. Amen. A superstar. Me pacho. Ende. Ye pesa oni yenshare wa brabum experiences. Ye ka efo za oze zaga shagaribi. Kali dia suot aku saka kawi. Ah, Saka si biwi keke. Kasi sana okasana. saka li biwi. Eti di dada wunti chi no. Mati fi baba. Fi na makai. Efo sagari bire. Ehe. Efo sagari ni bi nare. Ehe. Oh. Edi wanye ira fokra. Udin wonya irafo kra. Eni na we are going. Yankwa mpacho efo ufri himfa. Oh, me fi mi krom. Ufri ukuro mo ho. Himfa side. Akasha ti mi krom dia waye wemre. Okay. Himfa na ufri. Ma fi sitra mneji. Central. Mneji. Central. Central. Kwa mama no kra fom. Central Meridian. Ehe. Kubi oye fama no gomuada. Okay. Gomuada. Okay. Ina misafi esuosia. Esosia. Okay. Bojo oye mi krom. Okay. Yasana misami fi Togo. Hey. Say, ona omi. Ti mi krom dia oye bebe. Say ufri Togo. Ehe. Wo sign free Central Region. Ye nyina nso yenim say Central Region for there. Wo mo ye fantefo. Na chese wo ye have Togo voter. Have fancy. Esabe bebe. Oh, okay. Who go school when? Yame go shuku ashama. Wow. O ma be no papa free hin. Mami wo fi gomwanda. Mami wo fi gomwanda. Na ni papa wo fi Togo. Ni nanan wo mi mami wo fi Togo. Na wo ko tna gomwanda. Na wo mi mami ni na wo gomwanda. Okay. Anti na gomwafo. Oh, okay. Nanan wo fi Togo. O be ye na wo gomwanda. Okay. Anti o mi na be. E no san be wo ho. San be wo ye. Hey. Ye nuanom dodo se. Oh, me ni ali do shi papa. Mo ye be 40. 40 je ya do 40. Na mo ye dodo se. I'm 18. Ni ye mi papa side. Na ma me side nso ye se. Bio, me na do wo mi mami no. Ai. No na wo free Togo. Okay. Ana ko wo mi mami, wo go mwada. Okay. Ti na me ye go mwafo. Eti wo ma me ne wo papa emma. Ye ka bom a efo mo ye dodo se. Ye 18. Mo ye 18. Me papa wo wale miesha. Papa ware miensa. Into wo sen na mokoye. So wo 6. Wo ni mi mami wo 7. 7. You 7. Ye 7. 7. Aha. Na other ones no so na che say ya chiche bushu. Bia no niti. Efo uko school e we himfa. Ashim. Ashaman. Okay. Eti wunyini no na life experience no. No eti say. Tate mi ndi. Blabono je mi nya no easy. Efo peja wa no kakra ma me because utwi no ye nti ne ye nti bi wa no kakra ma me. Ayo. Ate twi. Sa unte enya kra. Media ba twi. Okay. Tande mi nyino no. Aha. Blabono wo ye easy. Okay. Afisi. Ye rush. If you say mo rosso. If you say mo dosso. Sabe bebe. Okay, yanko. Ati mi share shukuru rashi no. Why we SSP? Okay. Ano bebe so. Nyama mwedi. Okay. Ube ko shia duma. Okay. Yati mi ko yes. Na we yes no. Me ko shia duma. Ye warden straight. Ye car body waste. Ye container ni gate. Okay. Ano aduma na me ko shia. Nti onu na me de ye aduma kakra. Na me fiti bidi tibia me fiti. Show. Aduma shiti obi mu ye aduma wo mutumi aye. Okay. Nti rapu ni wo aduma. Na ka che me boss se. Aduma we bua me. Nti da ko mi ba aduma bi. Nti ki ma me papa se. Isi aduma we mi ne ba nje. Okay. Nti mbe ko pe aduma ti mbe. Okay. Na me papa kama me se. Ma fa wo ko to aduma se ko no ko hwe aduma.
Na wo se wo hwe adwuma no de wan tra me hwe bi o. Hey. Ah, nti wo betu. Na wo kwabo wo bra. Na me share no problem. Nti mi sa me sole anu machi. Na me no tifi ashama sha batish. Nti me do test no. Na me ko tepe bi kakra na me ko togo. Sorry free ashaman. Nante saa batishi. Nwa. Na me ko Wow. kran. Na wo kwa akra krom. Nti me do ye. Ati me do test no. Me pepe bi try. Ni me ko togo be. Beans no. Okay. Wono na me fagari bebre gum. What am I no buy no. Okay. If not to us. Nti me di go be ni wie no. Me to aso. Okay. Na tie sha ko GBC. Na me ko the late na Nabo Supreme. Ni no. E ka data penin. Okay. Ati e di no ban mam. Na me friend so. Me ne di. Adwuma na mo ye no. Me say mbe bi. Me say why ye bi da. Na me say ai. O she bra. O man direction on do. Na show ye bi wa na show. Ma ye bi da. Na mo ye o TV a me ye wo fie. Okay. Omo ye wo TV a. Na wo so wo ye wo fie. Na so omo ye wo TV na wo hwe so na so wo ye wo de wo fie. Okay. No see, adwuma we die. Ni nu na ate. Okay. Ati se wo ni nu to dia. Ke batumi afa. Okay. No ani nu to dia. Dia o betina so dem na o be bo sem. Okay. Na mi so e ko ma ni nu to. Okay. Ati mi no na mi fa go mu ana mi koy. Sata mi papa fante. Ati mami pati mi ka go mu kese. Susu ma to mi to yum. Okay. Ati pati be mami o. E ko tina so dem. E wo be wo kapas mbi ko be. Na me kama papa ni si, wo plan B. O si mi fa plan B no. Me fa igbe tu ni to. Okay. Na se wo pe we. Okay. Ope fancy no. Okay. Ati me fa igbe tu ni bra. Papa ni pa wo ji mu. Okay. Na si wo pe tu we. Okay. Iti mi ye anti bi. No, okay. Be ye fo. Ube ye fo. Okay. Iti me pa tu no wo e de man. Ni ti na wo fa mi se tata no na me nya pat. Nya part. Na mi go shu kaka. Na ebe na wale fa mi baduni. Nti apaboli de mi fa no easy. Ati mi kwa no na ebisa ma mi she. Edi ben e fa flow. Na si wo fle mi sagari bewe. Si mi ba no gari na mi we. Me to bi si no ba 50 pesos. Gari no ba 1,500. Ati wo bi si no ba. En ne tia. Gobenim. Shape be. Na chese we kwa de friend no gobewu. Your friend sagari bi wi ankasa. Because utimi you counselor utimi to beans 50 pesos. Na ebi ameka say gari nkwa be 150 Ghana cedis gumu. Na chese eni edado de that de eni eji nsuo wo ho. Oh yeah. We show correct. Wow. Timi kono show wa fa. Nimo brother bia obi ba. Mi josu matia jam. Okay. Nka wo yo ma mesika bio. Nchi na mbiko. Beba. Ati mi to gari de to. Me fa gari mi to. Ati ana pisha beto beans. 50 pesos. Man, me fa gari no awon. Me wo gari ni sha wa mat. Mashina. Oh, papa no wo mu mesika to mboto. Na me she mbe fa ye meeting. Ati na me fa no to she shagari biwi. Oh. Fo shagari biwi. Wow. Ati me di no wa shino. Wow. Sabe bebe no ti. Si me ka jadia. Wow. Ye Ghana for. Uye Ghana. Uye Ghana ni. Ye Ghana for. Uye Ghana for. Kwasem. Enti na che se o pese o kire yen se edin no ama wo brand bia ama wadidi ho a na se aboa wa to na wa me ne o ekase ya. Oh. Wa wo na memre. Okay. Ma me di go shoot di. Ugusu didi ho. Okay. Eden ne den na ubenya din sagari bi every edin ne den na anameka say edin benefits na wenya wo. Achievement be. Memre. She na me tiano. Me ya juma wo radio. Okay. Ma wo radio show.
ɛna mahyɛ ayɛ adwuma baako bi. Okay. Ɔno deɛ mantumi ka no. Oh, okay. Ɛhɛn. Ɛno yɛ dɛ adwuma security ana? Security. Ɛwɔ hefa? Ɛwɔ Jubilee House. Mantumi ka no. Oh, okay. Ɛwie a mpatumi aka no. Okay. Ɛna Nyame arom makɔ Shah Hills fa. E-farms wɔyɛ Miria. Mhm. Mayɛ prɛko, mayɛ rabo, mayɛ pɔnkyen, mayɛ kɔkɔ, mayɛ nneɛma bebree. Ɛna E-constructions, hyɛ dan, school dan, kɔta biribiara yɛ. Ne nyinaa wɔyɛ mede ayɛ din wei ara na wɔfra saa nneɛma no nyinaa. Nyame arom ɛgu so kakra ɛkyɛ. Yɛbɛnya Efos Lodge. When you first day. Lodge. Lunch. Lodge. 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 Hotel ketewa. Oh, okay. Ɔde hotel nti. Wow. Ɔbɛyɛ What lodge. side? Ɛwɔ Michel Camp. After Michel Camp. Wow. Kuro ketewa bi wɔ ne mmɔtoa mu hɔ. Yɛfrɛ no Wekyile. Ɛti ɛkyɛ biara no nso wɔ bi. Wow. Ɛgu so na ɛkɔɛ ne kakra. Sukuu so bɛm. Na nka mbebisa wo sɛ baabi a waduru yi a wosi edin no aboa wo a ewiase nyinaa anim yi. Sɛ woturu so a wobɛkɔ school, wobɛpɛ sɛ wobɛsan kɔ school anaasɛ w'adwuma no a woyɛ na wo career na ɛna wobɛ maintain ni. Sukuu deɛ mekɔfa baabi a wɔ hɔ. Nyɛ mo me ma no na ɔmo bi. Sukuu deɛ wonkɔfa bibia wɔ hɔ sesei a wote but wo ma no ɛna ɛbɛkɔ. Ɔmo bɛkɔ bɛyɛ kɛseɛ kyɛm. Me deɛ mantumi kɔ sukuu bio. Wankasa wɔ mma dodoɔ sɛ Yɛkasa. ae. Sɛ ayɛtafoɔ mu deɛ mewɔ 6. Wowɔ mma 6. Sɛ ɔmo nyinaa yɛ ntaafoɔ. Wɔtafoɔ mmienu. Ɛna ɛyɛ no wabɔ adwuma. Wow, waware. Ɛyɛ meyɛ kwadwofo. Wonyɛ kwadwofoɔ ɛwɔ bibiara mu. Waware. Ɛyɛ awareɛ. Eti nkɔla 6 na waware a sorry wawo a wonya nwareɛ no. Meware. Okay. Ɔna aware no hyɛ. Okay. Ɛti aware no Then awo. bye. Woyɛ masɛm. Oh. Ahyɛ hyɛ bio. Sikredeɛ. Wɔn fɛ so wɔyɛ free. Bicycle deɛ ho mfasoɔ ɛyɛ free. Efo Ɛyɛ free. woyɛ masɛm. Ami hyɛ kɔjɔ bicycle. Obe pali saa. Ade baabi na yɛ free, wobɛte free. Efo opɛ ma eti na ɔbaa no egya wo na ana. Sɛ matena ha. Na maka ma o si ma pe ma. Na yɛ kotobo Awurade anim. Okay. Ne pe ma na ɔpɛ bi. Ate. Mpɛ ma but ma na pɛ wo. Okay. Sɛ yɛ ka bibi sɛ. Sɛ hyɛ bio. Ma pa yi me fo. Yɛka biribi sɛ mmaa pɛ agyimifo. Bɛnifo na ebu sɛ abɛkwa no to. Okay. Iti na kyerɛ sɛ sɛbe ma no esi sumuna so na kyerɛ sɛ wona woyɛ gyimifoɔ na mmaa pɛ wo. Yɛ mmaa bi a wɔn pɛ bɛni ma no wɔyɛ hot. Wɔpɛ bɔkɔɔ. Efo. Pɛ sɛ wokyerɛ sɛ sɛbe wona woyɛ gyimifoɔ ɛna mmaa ɛpɛ wo anaa mmaa di w'akyi. Sɛ ne sɛn ho ntia. Ɛdɛn nti na mekɔ saa ne sɛ. For tree now, what can what you say there? But I say, Papa. Okay, young. What I say, dear. Okay. Me worry Bashia. And the late waterproof. Okay. Or call German. Many animal. I'm sure. What am many one quality. Okay. Connection one. Tell me what I do with it. Sure. You won't form. Set a reality be bobra. Na you walk on no one. Na walk of me laugh. Fan go. Jesus. Give me a granty. Me family animal fan go. Na me found no coy. Eti aware no. Washaya. It's one in a way na. One in a bray, no. Na meka sɛ wobɔ no ka wo brɛ ya wobɔ no ho ka a ɛkwan bi bebie to hɔ no a wo se ɔno de ɔnkɔ na ɔmfa mɛboa nkɔlaa no ɛna wadamfo no ɔne ne kɔɔ no ɔno di wo saa abɔne no ɔne je ɔwɔ kurom hɔ wadamfo no ɔkɔ so yɛ ne so no ɔne ɔwɔ kurom adamfo aba wo na ɔpɛ baabi te hwɛ sɛ wobɛnya ɛwɔ mi wadamfo me ate wɔbɛde ɛwɔ so ne ɛhyɛ ano wɔfa pɛ dan ɛyɛ da wɔma pɛ ma na bros
Sɛ dan no ɔma paa na kyerɛ sɛ dan no ɔmo de ayɛ awoa ɔma awoa na boro so. Ati mimi wa hanu a mimbre no. Wo no so wo ka graphic no wo ho. Wo ka ne medim. Ati da maka je e ma wo pa gi before. E menu ya no mo e ma wo ho. Ka mtumi fa menu ya. Ko. Ashu me show. Ka menu ni bi bo blanti. Oh. Ta kona. O we bu am. Aye nyame a akama ye balu. Eka wayɛ basa ka wanya. Te basa wonya broken heart. Bo kakra. Sawo. Anye bombre. Broken heart and net sen experience no. Oh. Jimmy kwa bonting. Mm. To di bani am. Mm. Ni je mbedi di o. Mm. Di bani no da center table so. Mbehwe TV sa na mo twitwa bia. Ana. Ya no what me adi 1 week. Adi se me nua no mo apa me wo hye mo ba hye mo de so. E na ha mo sa ke me simata. Ni no tinga no me da me tise be. Mpa bo kwa bo adi bani no. Ya no ma sei. Na mo afiri mu ba. Etumi wo de no me tise ntino. Na sɛ wo broken heart ne de e ba ye no. Ade bon kan kra. Manti. Atimi ko dina keke ho se mato keke. Beto keke no meji ensisa. Na me ma se ko dina keke wa sa to keke. Na me kito ti mama fi se. Ida keke no bebri. Ati na sister ba ku bi. Ana ri ko chi me se. Ko che flama. Ati o ti o ma ka ko pati na o be wa na. Okay. O se o ti me cha. Na o ba ni ka na wa ye je pati ko. Ni ti o ka sa se mo. Otra se din obi a want to fu mami. Ami akacha mi se ma no shabi. Na mi shabi bi aso. Na mo start ya na bo fu ko. Seta so. Ntumi nko odwuma. Seta mi wa do efi. Ntumi nko odwuma. Enti ye yi mu di. Na nya mi ya do na mi ko nya fufo. Na mi ka. But awurade wa me ko bebre manya penfo bi aye picture ete penfo no atwe me damo abi ne ye ma peni. Oh, it's she young. E ba sa na wonya broken heart na ka wo ka wanu aduro no. Wo papa president Ma come radio should be no way to a man laba no flame. Say wo flo so mun jaye. Wo shi ma tim ko na. Ye papa president Mahama akasankasa na fa telephone no frɛ abra wonya broken heart no. Da won timi sa won timi kabio. Ti wo ma da ba no frɛ me so. E wa ja ro ja. E se mi jaye. La ye pun da. Na se o mi jaye. Resti ka tambe ba. Wo sho ga srabe. Kata na o pe won se mi na se to ke be ntimi slebi o. Ti o de da ba no we fambra. Na da ba no fo mi ko. No, fano ko tu komo kakra na. Wo mami. Bi so. But me aye mwa kakra. Etuma no. Ye obi adwuma. Bi a wotumi ashi. Ati wo ya fa we kakra fa we. Onti wo mami adu na ebuam. Ati me nya adu fufu pe. Na me ko stati pe ko. Oso fa ko ka. Ati o. O me ti shi. Anye kura nti se pede. Ati adinu de. Buami papa. Musu buami. Mas buami ako si sembewu. Sebe akasya sunya untem. Ati pa 104. Sana mpeko. Wow. Se unya nwuye. Nyame ne wakasa se unya nwuye. Wani mi dada. Nyame ni mu dida. Nyame ni mse obedi mfie dodo sen ansa na 104. 104. Ansa na wawu. Se wadi mfie sei. TV so se me ko ma pa o ma kise manyini. O kan TV so akọ ma pa o mbeka se wanyini. Okay. Se me nyini bebrebe. But wo hwa aka wo mfie dodo sen ansa na wawu. Me. Ai. Aka bebrebe. Aka bebrebe wo ho. Wow. Oba no one ne tena how many years? 6 years. 6 years. In 6 years na ne wo nkola be 6 no. Dabi. Onu de me ne o pe ma ba ku na ta form. Okay. Eti onu ko enu ni o me fuflo. Okay. Ba wo me ye no wate. Okay. Okay, na chere say woni oba na wo de ne call Germany na
wadamfo gye no no ne wo miensa pe Ehe. okay ɛna sese no wasuro ase hu abɔ ti de ɔne ne ti ɛno nti na ɛma ɛnka sɛ kɔyɛ ne ho adeɛ na ana She dear. My family wadri. na kyerɛ sɛ ɔbaa na wo ne ne ti sesi a no ɛsɛ wo so wo bu ne kwasea Me bo kwashia. na ade na wo ne obi ba bɛtena Ashe ubeda. Ah. Ubadidi. Ah. Bia na uhia ubanya. Shushu adi no aye venu shu aware no. Aje se wadi akasha bi kam yakuma. Mbe wari bi. efo kasa wani asoja kɔ te sɛ mogya No kwale je ba ko bi. dɛ Obi obetira ha obeda da so. Be mbi wari emba mi tinsisia. efo wo kasa sesi asɛ yawdie bi ɛwɔ umu yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ still yawdie no ɔbaa na ade ne kɔ aburokye no gyaa wo no yawdie no egu so wɔ umu ana Sisi dia babi na madu no. Ma dwen hokuna. efo na wo dɔ no paa wo yere no enti yɛhwɛ ɔbaa yi a wo ne ne te sese yi ɛne deɛ wo de ne kɔ aburokyire yi a wadamfo gye no na ɔmo mmienu deɛ he ɛna wo dɔ no paa Oh, sisi dia. We na show me mo. okay Ati mbafa we. efo yɛwɔ wote twi paa eti deɛ meka no wobɛte ase kafra sɛ wei na asɔ mu enti wobɛfa ne saa na kyerɛ sɛ wonnɔ no but because of sɛ ɔsɔ wo mu nti wofa no saa Wodo die onyini. ɔdɔ deɛ nyini na kyerɛ sɛ wonya ndɔ ne nwieyɛ but wopɛ no Agoshu onyini ba he. efo Yeah. yɛwɔ ɔdɔ ɛne yɛwɔ ɛpɛ ɔdɔ yɛ ade a emu oduyie paa Achira me shi onyini kaka. enti na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɔbaa na ne te no wonya ndɔ ne nwieyɛ but wopɛ no Eh. efo broken heart no egu so wɔ mu anaa woyɛ okay Sisi dia woni ho. Amani da ho. sɛ deɛ nni hɔ w'ani ɛda hɔ Sa bebe. nso yɛ mmaa asɛm Sisi dia wa ma ma. Tiase. Me puna we ya kupe. ɔmpran yɛ baako pɛ na ɔbaa na wo ne ne te no nso wɔ hɔ Ba kupe. nti ɔmo yɛ tu nti ɔbaa na wo ne ne te no ɔte aseɛ sɛ ɔbaa foforɔ ka no ho ɔnhu da Na be kana. sɛ wabɛka wɔ TV so wɔbɛkyew efo Dia manu ya na obo ma me problem wa sha. ɛnɛ deɛ wɔbɛbɔ wo paa Oh. efo abrabom ɛdeɛ na obi de ayɛ wo a wobɛka sɛ owurɛ ɛntimi mfi da kosi da akye a wobɛdi 104 years na osi nyame ɛde bɛma wo no Mara si pa si wa bisa mi sa si we. Amina shira wati. amen efo Abrabo na yibon. Yani na wiasia. Yani bambo. Iti mubia please. Ube kwa so dem. Tebaya obotie nyamsem. Afije osofo botufu. Na ube nya bambo aso dem. okay Shumi jere de wombasa. Mi kwa so leo. Ina madafu bi orara mi na ofa mi kwa so dem. Mi kwa so le kakakra. Lati vubu ye froni yimu. Waye youth leader. Wo bomban. Wo preach. Na so so fu omba kwa. Ye tumi manu preach. Ana wo show. Ofi bi ho ba bi so yan potem ba bi ti. Woni se mi wodi. Bi o madafu bi wo tema daza. Talk as mutu run about. okay Me kwa ye o tumi mama kese. We can o mama ka kese to. Kro bi ana obi pe na oni pa no be. okay ɛnea mepɛ kaa wowie a contact ka kyerɛ ne sɛ wɔma me kaa nyɛ okay Ablante we kuma mi se. O pe ka o be fa ye tuma. Se wo ba wo. Ne mo woni sika da hoti. Wo tue ne kakaka. Ani kuma ka che me da fun se wo. Ablante wo ye minua. Me dem ni se wa short dem ti wo to me ye mo. Ko ka ba se wo ye minua. Ati ye pe ka. Ha. Wo tue no kakaka. Le uni amishai. Kwa ye uni ade mani problem. Ye koye kata bibia yakasha kasha bochemu koye witness man ye kaye magnifico abano akola si Sofia koye lances abranti yo wotua 3 weeks pe wafaka no ako aberanteɛ no tua 3 weeks pɛ no wafaka no aduane akɔ efo
ati madafo Na mepacho meba na wotwe bia na otu ya sei. tamam say 120 a week. 120 na chere say ene 100 cedis. Yes, that time say day only 40 cedi or bibi something. If I can't go here. Nti dafo ba ma me problem na me show. Me yem nua. Emo me ne no kwa asode. O se me se o ye wo nua. Den ti na se ma be na wo be ka se o ye wo nua. Me show ye ne pa boy. Nti o fa me for police station. Ya mi obe cha de soso. E ko komanda no. Ko wo mi ti bi zo abre. Show. I say we dey. We menum. Oye adwuma Adom FM. Oye adwuma o TV so ti what to me dwane. Ante de be ye ni se. Wo so mi ahin na wo to me atua. Na me ka de be ma no bo so. Me say papa. Ya ka sa me ba gina mo wate. Na me watua bo so mi sha aman. Oh. Na fe ya kan bo so bi a watua ma fa kra tabra. Wo le say wo say. Ada fo no say yo. Na mo ma me tua kakaka. Me nene. Wo mi ti se owo. O mi obe fa de bo mi tri. O fa mi kasa piu. Oh. Bes ile. This seventy. Me sorry bi. Sembe kwa jolo obi no se makojano. Na me kojano. Na yin mi akasha mi na mbe fa kwa sorry. Wow. Ati ni amage ko voye me ni amapebre. Mi boti mi apachu. Apachu. Mi figura. Mi da ka wa ese wa she. Ami se na o de 2 weeks time me fa blo. Onje mu hobby. Often no landing. Emi biane. Ti eni kan we ti ka ti ko foi mi ni apebre. Bidi a bibia mi fese. Ngabo na ye bon. Yakubon wo kama yese. Ma ye wu ni abon. Se ma ye mi ni abon mi die wo. Mi tasula mi didi se mi wa be ko hebi. Ati ko fot mi ye mi ama pe ma tra odi e branti we die. Omo ni se. Bi ama se. Asu ma tie pra bon was. Wow. Ni se. Mi wo kwa di. Yakubon wo di me mbisa o bo hwe bia ko sise mbe hwe atase. Efo. Eba sa no. Wadamfo no na ne na wo afo ba kumo no de wo kwa asori. Eba sa utimi ko ball. Sofo no anase asori mpanifo no utimi ko ball mama ne wo de ko to wo mu. Actually penifo e kama me se. Brati no ofu baby no wo bank no se wo ba ye adwuma. Wani mtwini bo. Nti wo ba asori no si woni baby da. Na wo da asori dem. Na wo se wa what me ada asori dem dia. No bro. Nti ono be da asori dem. Wo mo anim wo ba asori ba wo chire kwada no se de e bo twini na dia atenti. Wo mo aheda. Okay. Anim baby na wo free. Eba sa na wonye Kristo ni no. Ana unkwa asori no. Wantu anamo amfa na nkọ baabi a sɛ ukodi ne bɔne ana ukuku no. Ano de me o ki tell me o ye adwuma mam. Okay. O ka se Nka mufa no nkɔ baabi. me fa no nkɔ me krom e bɔ tua sika no amam. Okay. Na mo ba ji wo no. Okay. But aye me ti to for story se. E bia wo no na wo ji ade no wo me hon. Ye ne hwe. E be start wo ni wo fa bi o ba to fom we ba to fom na si ka kranti no. Eba wi enti no. Okay. E bia mbaji ni pa me no na ni pa me nsa kwa. Okay. Me jo me se me behave na ko. Okay. Better than I'm because I am. Okay. Efo show me jama rori. Jama rade. Jo efo so ma me mesan aba wo so. Counselor me ba wo so sisi a. Ebusuafo dwumadi aboafo a asoyasen Jeffers mixture. Jeffers P capsules. Bedofo mentna se ema yare no. Enye o no fon. Entna se ema yare no enjew emboso. In fact Ghana yedene. Sanso na wonim se Ghana yehye pa. Eno nti herbal medicine ba akopɛ no bia aginatum. Jeffers mixture. Jeffers mixture. Obema nso a waye mre wo mpam. Na de bia obey wodi wonim
ayɛ fam wɔde w'anim ayɛ fam wɔde w'anim kyerɛ sɛ ɔkasa kyerɛw anyhow all in the name of wode bɔɔso a na aba ɛno nti mepakyɛw bɔ mmɔden a na fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ herbal medicine shop anaasɛ pharmacy shop bi a akɔgye wo deɛ EMS event center ɛwɔ Hacho opposite Echo Bank yɛntoa so counselor mepakyɛw wadaroma brɛ mu kakra na nsɛm no ɛmu odu bia me ho sɛ counselor kyɛ sɛ tɔda no ase awerɛhoɔ no kakra ba na kyɛ sɛ asɛm no sɛnea ayɛ bibi ɛwɔ hɔ nti counselor mpakyɛw yɛnkɔ mpakyɛw wadaroma tena se yie kakra ɛma me na afei wadaroma my handsome counselor papa bi yɛnkɔ nti sɛ yɛtie efo ne story na ade baako a wohwɛ mfrase no ɔkaeɛ a ɛm'ani gyee ho paa ɛne ne sɛ okay ɔse na ɔhwɛ TV ana ɔhu sɛ ɔmoyɛ yeah kantanka program no ana kantanka program no so yɛn nyinaa kantata program no yeah na yɛn nyinaa yɛta ɛhwɛ ɔmo de nnwom na story no yɛde afra nnwom nti obiara ne yɛn nyinaa obiara ne gye ho but dodoɔ na yɛhwɛ no yɛn ne gye ho a that's the end yɛn tu anamo biara ɛmfa ho because yɛn ne yɛn ho ne sɛ wɔyɛ entertainment ɛyɛ biribi a ɛtumi ma yɛn ne gye yɛhwɛ a at least but ɔno no ɔhwɛ the same way program na yɛn nyinaa yɛhwɛ no ɔkɔ a step further ɔno ne kyerɛ sɛ ofiri ahyɛama na ɔwɔ ɛna from the way kora na ɔka no ɔnante ya at a point ɔpɛ gɔbɛ bi edi na gɔbɛ no kora from ahyɛama na to teshi even ɔhwɛ sɛneɛ gɔbɛ no kora na beans no kora na ɔtɔyɛ na it means no nkura sika biara emu yɛ duru but still because of ne determination wasi ne bo aka kyerɛ ne ho sɛ at all costs mɛpɛ sɛ mɛkɔ GBC anaasɛ baabi a ɔmoyɛ program ne nti no wamma biribiara nsi ne kwan nti that daring spirit na etumi ɛka kyerɛ ne sɛ menyɛ acting da mehwɛ TV mehu sɛ ɔmo acte because of that metu anamo ɛna wotie ne story ne so na there is no sign say at that time no nim obi wɔ hɔ no nim obiara but still otu anamo no it also gives me a sign say there is this gidie bi a ɔwɔ sɛ ohun bibi na ɔka sɛ obetumi ayɛ as long as obesha aseɛ tu anamo no ogidi sɛ obetumi ayɛ and that is a very powerful quality. I believe say emu dodoɔ na yɛtumi embody saa quality where betumi ama yakɔ akyi ɛwɔ abrabom. Nti no that's the first thing na mehu from efo ne story. Ana wotie no so oduru hɔ no. Omo kyerɛkyerɛ no situation ni mu ne at least bibi obetumi ayɛ ne wɔn keka no. There was this determination from on the side say omo bisa no say initially o catch omo so oh into acting later omo pushing no so there be o show TV so but onye bi da na o hwa no no aso wo ne dem na or rehearse into I'm seeing this clear sign say efo ayate ne din ye hu no TV so and all that one co acting school say oba be actor enye se ebia na initially owo nkrofo so mo ye actors onimo mo a omo inspire na no mo encourage no through close proximity but even from afar what he saw ni ohun ye no because something within na kuma ne heart mo kire ne say maybe me so metumi aye no he ignored all the excuses and go betumi amane ho. Betumi amane ho say excuse say, hey, where you GBC national television. And at those times no so no it titiri fo wo na me
Mekɔ agari agye sɛ masɛ bi area. And now, wait me aiming for this level. So I believe that this is a very powerful lesson. Obia yenyina yebetumi apeke from Determination is the success. from Efo. Mm. Say sometimes excuses are yedema ye ho mini way. Mm. Me background no enhyɛ da mboa me me busua me nhyɛ da nim nkrɔfo. Sometimes ye ma ye ho excuses too much. And those excuses no etumi tena ye die so etumi ma even that confidence and I say akukudre betumi ama nka you 1 or 2 steps ebi anka step na be yield the positive result but yet now because we think say meaning what it takes meaning what it takes so if we am yehu say sometimes determination interest ene ahofama a ema yehu say even if initially minima because of ahofama no metumi esua ehu no we can become anything in life so that's the first taker. Okay be pacho yentwa ye homra na afi yembra na ware sam yesu es nyame sha pacho so mama yembra ebusiafo yenje aboafo nkrato ye ba isia. No, your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century. Messiah actress. And then you ma who do ye keka. And na me juma dinti. Ma po me den ho nyam me papa. Na se bad ma po me den ho dia. And one Jefax Mr. Kunche. Jefax Mr. Nti. Me jina papa atenten so. Just say Jefax mama your best mwakasa. Mini abema. Ebema wusu wa ye bema mapa. Senti a meji Jefax Mr. Tumpre kopeni say. Edro no hote. Ye diafa abefu nimdia kwanso. Eni fidye wawasuom. Ena ye ne Frenchem kroje. Ye nunti ma ye resadye. Enu wane Jefax Mr. Nemo mitie. Enye ma pinfo. Oba o ma kwale no fo. Ana kwala onye nya enfie dumie. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ. Jefax Mixture. Pa. Is proudly sponsored by Fast herbal mixture. Pa. and supported by From Wakaba Beam at the mobile experiences in life, Jumedia, Weni, Egusui, Yensemre, Yanko, na Yankobisa counselor. Say, our reno, say Bassa, Obo Bar, as Obo Bema, not me, to coin. Say, open a Dutch ye, Edia Mano, because of any Colano, a Dutchinty, Abano, Udini Kudru baby. That's what Tawa Comasa, and I say, Ujaiwa, and I bet say, who are damful, Omu bo ebusua foforo na se omu kriti ebusua foforo die ena basa bibiri na omu timi num edru etimi fa bibiri tim e ma omu bodam etimi de niema bibiri eba oba no sa to no ana se be ma na sa ato no ko basa e den ye be wadara ma enche bibie phone lines ti show screen anim na free number na e go screen anim no for adwenche ebra yenko counselor pacho wadara ma enidi mu e basa sen ena etie
because senia ifo air kedi wa fa ne ma bebre mu etimi bo nipa ne dam etimi fa ni chese etimi ma ne num aduru kra ewu ebia ne so okase wotimi nante ya wotimi se toda kra na wotimi ko toilet kra na on flash because senia all canada I said ne ma bebre e ba ne tim e ba sa counselor wada ma brema Yeah, until normally enough, there are two for no, one of the kind of crisis, okay a crisis because from the beginning, no, the expectation how they call our high mountain, so make his decision, a supporting area. Obesha sa expectation na no one, not ABR no say or qua on in the back on okay but Obama that investment my year Anna na ya no ebe benefiting the family the we are family trying to build together that since yeah na omaware but Obesha the expectation unfortunately it was unmet and our mu no obi akwa with expectation yeah into no obe share that move now or making here now obe say he made a move with an expectation in mind but in the end no because ebi oba no so it take another step e go against ne no hwehwe no it meant say sesia no I hate to say the world na ohun no as far as our is concerned no has been shattered. okay I said then abeba sa se ohun ni ti ano ohun enti yes obeka say onware bi mu da but oni obi ba betena ama oni na wo but onware da you can tell from that crisis now and then after that crisis the way are affecting the perception send you whom aware send you whom ma send you ohun because for him to say the first ma or no it was in our rear no okay it means that from the beginning he believed in our rear okay but because of crisis and how a hitting so hard in internal now our rear now believe in I now monosunti the first and Hofra came through our rear no he has now come to a place that our rear the same canon or GDP until now he's been able to have other children without our rear. And yet in Kasemokrana, even other children, it doesn't stop there. Obama son and one. Onyanya na adwen crass of a warren. So this is telling us say, even though or say or yeah only winning in our year free mono. Most times there will be a friend the residue of crisis okay or none sometimes in psychological terms a friend trauma. Okay. Even though on may think say oh, trauma be in your home, okay, no, but yeah, no, from professional point of view, yeah, share a decision I will make it, and if the way as a see, I will see far, we change your position on certain things, which are all coming out of a crisis, and it means still. Broken heart because all kasano unim so all ka oba nasem e wo ho dog mi ntwa no counselor unim so all kasano e ho no oba nasem na nani asoja ko na yese buja at the same time na ni suo esan e wo nani ase tata ni suo eti ye pese ye ko no ho ne ebisa se efo wadaroma ye pese ye bisa se wo ye den e na uhun se obi anase wadamfo bi ere oyere no wadaroma Oni na damfo ba. Na omo ye tokwa. Ti omo ye tokwa no. Na damfo no ma mi video. Abra wo nyim ane wo wu e omo ye adol ni na. Asumi ni na kasa tambia video no ada kwa mi hu esuru nkwa mi hu se wo nyim da. So na damfo no wo sene ni sa pictures ni videos ni na. Wow. Ani brandful. Anti you know adafo no tumi kɔ no ho na oni nukuru mo ho omo kasa no wa frame ho se gina so enkasa Our recorders and do me gina so na me tie nkomo no anti se de efo de no na de se wa ya abo bi ewe
kasa. Ọbaa ne timi kasa efo deɛ wayɛ Oh, aboa this bi is awie. the Jemmy. I have what we went to Mandao. On a Julia or Conan. Gee, I don't know, mammy, was I didn't know. Nti asat now. Abako, friend show. Abajo, Benjamin Bisa was him. What now? I didn't want to tell me. Wona wofrɛ ɔbaa no a na wobisa no da Hey, ke hope so to tell me. I just want to know what's going on. I've been born now, we shame to say, hope I say, and then sɛ wakasa da na kyerɛ sɛ saa na wodwi ma metɛ bɛba mu nipa bi adeɛ wodwi no ɛno na bɛba mu nti sɛ woabue wa no aka sɛ saa deɛ a na kyerɛ sɛ saa na wopɛ sɛ meyɛ wɔ ha nti mɛyɛ efi no kɔfrɛ me mebɛfrɛ saa ɔfim akyɛ wɔ mu a na ɔno akasa bɛstate kɔmmɔ kakra wodeɛ awo sɛ woayɛ ate bi a awo ɛyɛ dɛ na mehyɛ ho hia mbisa wo wotie daabi nti ɛho hia akoa na mefa so ho yɛ deɛ ɛho hia ande sɛ wotumi ka koa na wofa so ho yɛ deɛ a me so mbɛkyerɛkyerɛ mu na mehyɛ ɛho hia ntumi ɛka koa mefa so ho yɛ kyerɛ wo nti wontumi kyerɛkyerɛ mu a yɛfa si hɔ a ana yɛyɛ no saa ɛfo ka kɔ frɛ mantumi yi n'adamfo no ma ɛmma nti up till now onim nipa korɔ n'adamfo no onim nipa korɔ ka kyerɛ o oyere mekada no mbɛfa kɔ adaka mu eti ɔbaa no ogu so ne wo kasa ɔhyehyɛ deɛ kasa no meyɛ papa saa wow eti nkɔlaa no ɔmo wɔ hemfa nkɔlaa no wabɛfa wɔm ano nkɔlaa no wɔ wo nkyɛn baako wɔ ha mmienu wɔ hɔ eti mmienu no ɔno na ɔbɛfa wɔm ɔmo deɛ ɔmo wɔ hɔ ɔwɔ wɔm wɔ hɔ mepa kyerɛ sɛ deɛ wo ne ne woyɛ no nkɔlaa no a wo ne yɛwɔ woyɛ baako wɔ ha asa na wɔkɔ na kyerɛ sɛ ɔkɔ no ɔde afuro ɔfa afuro na ɔde kɔɔyɛ ɛkɔwo wɔ Germany sɛnea ɛbɛyɛ obenya nkrataa okay efo na ɛbrɛ a na wo ne ne kasa tɛm bia wɔ video no ɔbaa a waware no a wo ne na tena da ɛdan mu a wawo da ansa na ɔkɔ no wanyem da nti ɛyɛ dan a ɛyɛ counselor wofrɛ ne video call a ɔbaa n'anim asesa ne yɛ ne bibi asa no ɔbaa nyem a no matter sɛnea ɛtie bia n'anim bɛsesa wɔbɛka kyerɛ sɛ awɔ no ti wɔfa ntoma bebree akyekyere no ho Ɛnyɛ no. wɔbɛhyɛ kyɛ bɛda ha na wɔde video no ato ha wɔbɛto ne tiri awɔ no gyegye awɔ no dɔsododo mɛtumi yɛ ambia hyɛ mepɛ sɛ mehu w'anim nti na wofrɛ video no mafa ka memfa kora saa wɔntwa full video da mefrɛ no video bi a wɔbɛfa to ha wobɛhu aha nko a eti na kyerɛ sɛ nka wɔhyɛ awɔ wotumi wɔ hu hɔ ana wɔayɛ sei ana sei na ɛsɛ nka wotumi hu n'anim nyinaa koraa no Ah, nti ɔde to n'ani nkosua ketewa bi wɔkyekyere ne ho nyinaa sɛ awɔ no sɛdeɛ te no deɛ wayɛ sɛ Iraq ni no ɔntumi ɔkyekyere ne ho nyinaa wɔbɛkɔ mu ade video yɛ m'anim a na wohwɛ wopɛ sɛ wohu me ho nyinaa anaasɛ dɛn wɔbɛka asɛm bi a wankasa wobɛtwa kɔɔ no so ntetete nti ata no nyinaa na wɔne deɛ ɔyɛ nti ɛyɛ wiase amdabɔ no Wow. nti me deɛ nneɛma na nkurɔfoɔ ayɛ me asase wei so no ama mmate abrabɔ ase nti me menya woyɛ nyɛ nwuye because ɔmo ayɛ me nneɛma bebree obi sɛ fa no kɔ a obi sɛ fa ba me sɛ man yɛ ebisa o nti ɛbaa saa no wamfa no ankɔ baabi a man yɛ because me sɛ mepɛ sɛ bi na akɔ yakopɔ so sɛ man di ewu man di adase kurom man wia obi ade na me akasa na meyɛ de bɔnefo na obi yɛ mbɔne a me sɛ mekɔwu no na mewu no abɛyɛ dɛ ne bɛkɔ ha bi wow ati ngya ma na me enti ne nyinaa ka ho na ɔbaa wo ne ne ti sesei no mɛka sɛ wopɛ no but wonnɔ no ɔhyɛ aware sika bɛware yɛanya sika sɛ deɛ wonya nya sɛ woadwa ne kalo woyɛ asa wa no meyɛ sika no yɛwɔ deɛ de yɛ project no yɛwɔ deɛ de ware counselor akyɛ brɛ mu kakra because nsɛm na ɔka no awerɛho masu agu me mu saa wotie counselor fa wo final words ma me wate a ɛmu ɔdu ma me paa ahwɛfoɔ ɛhwɛ yɛ if one of the things ɛka kyerɛ yɛn nyinaa sɛ abrabɔ no ɛnyɛ straight you may start something with expectation sɛ biribiara bɛkɔ fine biribiara bɛkɔ wano nyame bɛma biribiara
akɔ straight line. But the nature of abrabɔ is said that it doesn't always go in straight line. There will always be a bit shaky and kakra along the way. However, say biribi saa si a initially yɛyɛ nipa nti no ɛbɛ affecting kakra. But say affecting and saa na we should not just let that define the rest of your life. It's in the context of our real no. Yes, we see it, but and just say if the view on our real no, twisted forever because of that experience. Because imagine I walk Ghana and other parts of the world, if also very popular. They are not all the same as the wife now, not a one. There are good women out there. And I even know for him to be with her for this longer. It means a big you ever one encouraging say she should still be in the light. But there can be signs of fear. A war, yes, say in case say the way I mean who so ye good or boy man, no one can what if say me worry no sa. Say do counselor dear owo ana meka say sa na say me kan de owo aka ne da bia esuro aboa otene it owo aka ne da nti why ya hwe ye nti say wo nam kro no ho say sonson kro e ba na de ma hye no sa and just a leading into a pointer after the you view about even life no kra no abaye bibi fofora. It's as if say I am pessimistic. You can be there now. You interpret and now you won't be there from negative point of view. You shower we are looking at it say if you ever ended the way our first one ended. It means no. It be crying yes sir. And yes it be crying. Most times you know. The first experience is not automatic, say it will be the same for the second experience. But may understand, let me say, if I say the only thing I will encourage in such situations, and then say, if we were untreated, it's likely so untreated trauma from our first marriage, the way I turn out. The reason say I can't say untreated, and then say. Only ABA, only professional BA and go to say and be this aspect of my life to send and never be near my so that efforts will be made to helping to release no because there is a lot of because it could be and it has to be released. Or no, or dream say, oh, I've gotten over it, but unfortunately, he has not because we can see through the fruits. Say, okay. Counselor, nyame unsha pa ebesa banado number atudwa. Efo final words na afi waboni nyina tofa. Say no ubehye obi crying say or I mean on for ban kwabru ubehye be me bi crying say maybe a oba woni na bra na say woni no I mean aye no ofa ntu kwan ya na ebia na be me bi show wa prepare say wa gbo adwuma wa bo ne homoden a odo oba no pese oba no kono bobra wo be hye be me bi a wo show in crime say obeboa na yire ana ne girlfriend no de ne etu kwan akọ amono ne ana mas obi aye na dwishi obeboa no mo ka bo nkwa no vishe aye nipa nyina na anya ni papa oba na mi fanu tishia no oye correct oye good anti she wo sha dwini she obeboa obi ai bia wo de no want to me be yes media no bi abaye yama but oba na one ne tisisi and oye good correct papa nsema ya kanyina hwe o camera nim na afi bonetofa tufu na afi fa wo number enso so tudwa ebia na obi wo mwa bia opese ode support ifua na efo wa amaye nwom ba ko nwom na otato kantanta ne mu no wa amaye ba ko kantata be pa cho show camera nim na amaye sa nwom ne ba ko because to ni ye maye cause na o act na o sa to nwom o act na o to nwom eno ni wo role na ye tai hwe pa ye ni gia ye ti mesre out me say papa mahama korede no mo ntie wa no mo ntimi ntena se eti maye nwom no ba ko ansa na wo de o number no atodwa o ta ma chirere
Amachi dede a nana amachi dede ana obi anyum bi amaye mienu nkakra mienu. Yo. Amachire no obo yin si. Okay. Mirofuni ni ajo meri. Okay. Mini ajo neti. Okay. Mini na si tren wofi. Afisi woro na yelo. Na shu abo yin akurore. Adi oni beko baby na yeko. Ati na mi ja mirofu. Se mi tukwa na mi kwa kwantio. Mi ko pesi kana mi bafi. Afisa no man to die ojina ho. Ati woro riare ho jai sulo. Show woro. Maba woro die sa netielu. Awo jailo. Where you broken heart for? Machire no bo. Nana machi dede but where you broken heart for you. To last one ka ho kakra bi. Na fefa number no to dwa. Enwum no. Washi. Wabanya shafo ya blube. Okay. Ye kanu asem. Wabanya shafo ya blube. Ye kanu asem. Wabanya shafo ya blube. Ye kanu asem. Eno ye obe nyansafo. Ye bu ne be. But ye nka nasem. Eno na wato no saa no. Efo nyame wo nhyira wo. Si ye to nsafre wa. Obaye. Hwe wo camera nim. Efo fa wo number. Me pa cha fa wo personal number nkasa etudwa. Ebia na obi show. Opese oboa wo. Wadaroma. Why? Yo. Yenzo banu de onye elafo. Oye 0244. Oye den 0244. Eye 0244. Enye vero. Okay. Efo ya. Ise 0244. Okay. You. 67. You. 55. 12. 0244. 67. 55. 12. Di kakra na mbi kama afuto we anka mbe fama mema. Ba mu horo nti mbe fama. Wi asi na ye wo no. Bibia ewo wadwe mu se opese obaye bia no. Ye to na mo. Me ka se ma ko suku. Timi ye we, ma ko suku timi ye we. Bibia na wo fi se opese obaye no to wana ma obotumi aye. Wanyi na du baby. Sika ba wo sem. A obotumi ahwe wo ma na wo akwa ni ma. Me ka se nkofo ba se me se ma ko suku timi de sika no ko suku bibia wanyi na du te se me. 50 ayi. Na wo se ba ko suku. Fa bu a wo ma no na wo ko suku. Na fa se wo tiri mu se. Wiasi no anya bibia a wo pe no na wo sabeka. Obotumi aka se sa tie me hwehwe wo beti akira kakakra wo bebe wo sa ka. Me ma eno bu wa pem. Ebia de wo akire no ye papa kwa che de wo twa na ma ko chesi ye. Ati ho nya ko ashira wo bibia ami ti ami plafo nyina. Ye da se uchia wo mpanafo nyina na adakwa akoto wo yere nso so wo fi. Wan se se sia waka wo mfie. O ka kire me se won ka ne fie. Wo se 50 something. Na se 50 something, e be 52 and 51. Na se what free 104 mo I say aka obe 52 years na wawu. I say waka no prayer 53. Aka 53. Counselor, me pa cho share o camera nim na me pa cho fa number etudwa na afi yenko. Okay, so so open say offer Councillor Prince and Associates. Yeah. Your number is 05598500604. Okay. And I say 05514288486. Okay. Yeah, clinical mental health and a counseling facility or Yarfa Tema. Into your boy cases mental health agreement. Okay. I nanka me ba bibisa say mo de torch e basa nipa ne ba mutimi hwehwehwe de torch de hwehwehwe nipa na adwene mu e hwe bibia ehu bibia yie die. Wow. Obo edia problem kakra ba where say depression, anxiety, dodo na ana eba counseling side and so on. To say efo to say be aware ne order your man na ni nyina so epoa. I say efo ba counseling na o counseling kakra efo yeah say sa trauma no obema professional boano need free ni sene nyame adomoba na nyame de ache no will not suffer because of that trauma. Counselor it has to to suffer but we are brand here do o kasa kra no ekun nankopon hra wate se to suffer wa
ɔbae. Efo sagari bi na hwe kantata. Nyame onhyira wo. Amen. That's pa. Abusua. In fact, miracle experiences in life, dear. Efutu nkwanhyɛ. Arekyekye bibia hombi. Efutu fa wo. Diamond Cosmetics ɛyɛ nku papa. Medofo wadaroma. Ebeboa wo body babia. Collagen so dear. Frɛ me. Na me ma papa original one. And makram. Basane ebesa ahyia. Amisha. Ko YouTube TV. Ko YouTube Nayas One TV. Ko YouTube Nayas One TV. Media a international original.